Yebeko amanone ne de ho nsem so ato akasebo no so ede amamu awie yi Adwoa Asare mene Abena Adepa Kofi enafi Obaapa nana yaketwe Sompa FM. Abusia yadase yadamu live ewo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra like page no ema yen na wa share ama afoforo so enya bi ahwe yedi awrehosemi ena free sam no ase original ye ede ama wo mfimfini emantamu gomwa is cross ni badwanim ekuro ba kwa no di bodumburam wasofo bi a wano no kwanten kro sofo ena gya wasinya akopon afre no enti nyame adwuma ena obeye na upie mu ewo bodumburam a edini adodo na ede efre no pa eye mejo esu oye sofo enti no woye nyame adwuma kakrakra no wo side business bi dia ka ho enti watoto eye fidie tetafo moto ibi ade amamprante kwa bi ewo mpotam wano mu a wa mu ya we campaign na anumu no ato nsa efre emnante be sensia watoto moto yi ade ama wano mu amudidi dwuma ese mumra fie ni yantena se na yenni nkomo adwuma mo ye ekosai sales amudi ba ne se so a mudi bi aka ho e bi asa just papo e paye a mo amudi mbotom sika na behye enti na ne wanu kwakotena se na sana wone na sofo nketu abesa miensa ene wo maka wo mutamabo ani se twe ya se wo bi nim se biaya wanu mu kwaji wo mutumi a wo mudidi asofodie no e wo mpotam ho no se wanu mu panipa mo ja na dia ko se die yo share o Facebook ni so yi Sompa 106.5 fili gadochi behwe ni so ade se de wo fra mrante kwa mako ensian ekopie mu ofi asa na wo kidnap wo no kidnapping ne so anya kidnapping bi se wo kidnap na wade agisika ade afra busuafo ho wode kwaya rituals na ebra empanifo enya nenteye no oman posi adwuma kwa wo mantena wo moto so wo mo bo anan kopie mo sabram no kasa de mejo ya kire no ya kire na ne akwahwa ne dan mu anu no abudumbura mu a emrante ensia ne nyina na wo ne mo hye ho ebra yamani boni kwaku adema ekopie ho no wo mo ane no edi nkomo wo mo kidnap no o mo nsem ne bi ni nti ono kasi ni netinu na ebum person beko wa wan kode na obo na e sole ne ko gina ho na ko wura inside no yi port bi bai se ne bosum no na e bosum bi ni wa e de bebura ho a e betumi no nti ono do betumi aye ba e free up de aye di na odin sa shame no yi to se ba ko nji o so nji na obo na na wa e di na wa na odi ma e nyina se enter free o wie no odi e saba porch ni kata no yi ni ho ye do ba porch ni ma no ka che ni boys ni so mu yi omo the boys two bi gina ho no boys ni yi omo no si ono so yi no so yi no ka kire arampa ku so yi no so onye no sa ti obuno pa ni obuna ma bobo ni di obuna ma obi awufu na boneke no as me romo na mro we na cam me ro top and na cam boxer no as me ro boxer na me boxer na me tu ro atatu wo bo me o ti mbo me na me ti abo gate we dia modia fe mahu entinu mope enkukọ bi ni mo kum na mo awie atwamanum spere de sase mo akọwu okromu aba ebra akwaku adema ene wanu asofu kidnap wanu a enkwadu wa mo kwa rituals no etwetwe nkomo no achi no assembly member ya wono so awabudumburam electoral area ayo nonyafo Emmanuel Dogbe wono so akire mu se eyabonefo sam ena sofu ya be sampatamu a woye sei eno kire ni pastor bia your friend major na sorry awo biakuye letter the saint Asare ho na ono nkasa eti blue rose nti o invite nkola no be say 6 concerning payment motor payment ni nyama ti de ko ban ni say se man no ye pastor ni ye occultic pastor o se den yo mi anu de me manfa meni anko hunti me ntumi engina ha enka say etisa but de nkola ne ka kire mi say omo man omo born naked but the area mu wan say nkolane ede wo kakrapo a adanti na obema nkolane abo naked eden adwimpo ena o team a obema nkola no edi adwen ena abo trim ya wafra mofra wonu wo mu ya adwuma makoma kunsia wo mu twi moto ese wo mu mra meya miti am wo bo naked
na kyesa adwembɔne aba akura tirim ɛyasa so akura no tɔngum upiemo ɛwɔ budumbura ma sabre de asɔfo mɛdwo posi akyere no ya emrante kwa esia no so wanom awilizi wanom a kwaku adema edi mu nsɛm ɛsom yawie Adeshima ma yada so agina rehosem mo na yenkopie mu ewo asantemantemu kro baako a yefre ho ebura so ye no eben edujama wa asantemantemu arehosem wo efre wo ba ne senkwada nketoa mienu ya enu ada wo mo aponsku a wo kofie traka alodi niema bebre tabo ya wo kɔ de ba bi nkwada traka no eji free ni sem akokun akwada no baako nipa miensa nkwada miensa na wo mo apon a na wo mo ekofie wo bra traka no eti form no na che say baako de ehodom a ofemu hwe ne nkwa mienu na aka no yede wo mo akwakopie mu ewo ayasabia na wo bra sabe wo sem yesi ye no nipa a ogina ho a ohun de ekoso no one Sompa kase di nkomu na chemu se enkra mensa a omufi ebura so die primary a omapon a omukofi omunam kwa ho omutie kura di kwa na omunam na sa track na me twam ti load nu tum se na so chen car no nkra no enka bi shim edane ye ena be gu nkra no so ntimu ba akode wa film timi nyu akande de omdo mu nya akobichim da Adeshima mani pokasa ye eyewitness boni bekasa eyewitness no onye ogina ho ya reho semesi ye wo bro wo ne yense ntrani kwekwadema etwetwe sankomo yi ye toa ensem no so odum jadwumakuo no Ghana National Fire Service for ene ebo amane se wo ma hyase ye nhwehwemu efa edan abrosan tenten a edwiri egu ye ewo Roman Ridge Engineering Center hono mo enura sede ye bo mo amane ewo ye kase bo mu na nhwehwemu a wo mo eye no se kowiase no wo mu hunu se eye wo bi mfumso bi nenam so ema abrosan ne fa bi no edwiri gu ye no dia asotwe a esefata bia no wo mo ede bema nea wo se efata no enura ne ebo mamane se enipa beye edunan a no wo mu nyina eye construction adwumayefo ena odum jafo bom modin a ekoje wo mo edane wo mo eko ayaresabia entem so ewo Rich Hospital ho sede be ya a doctor for ebetimi ahye na wo mo ahwe wo mapom den ho nsem na ukoye Facebook page no so a ebi a wo nkomo ya yedi enura wantie kase eboni bi ana wonte ye de video no ato honom sede abrosan ni zifate ene efa edwirigu ye odum jadwumakuo no ene wo mo emrante no ena abodompem ewo honom a enu a wom kohwe sede nyoma esifa eko na panyina wokasa edema Ghana National Fire Service ye DO2 Desmond Aka wabra wone oponchecheku ya mane boni etwetwe nkomo no wokiremu sesesi ade wom a womu praye no baby obi ada ne ye womo ehwe womo kama na sede maka no ehwehwemu no womo da so se kowiase na se wobi edifo ewo kwan bi so a baby a esese emra no eda no womo de beto. The 14 are responding well to treatment and they are all out of danger. And then also as a precautionary measure, the crash scene or the accident scene has been cordoned off and has been declared as a security zone. And the site manager has been instructed not to continue with any construction work until such a time that a team of investigators, including the experts in the built environment, are able to conclude their investigation to tell us what actually led to this unfortunate incident. They cannot continue with any construction. So we'll continue to engage stakeholders and then come up with measures to ensure that such preventable structural collapse do not occur in our country. Enti said ya wachirem no sesia no wo mo stop construction adwuma ni nyina kopem se odum jadwumakuo no wo mo bewie wo mo enhwehwemu DO2 Desmond Aka ekasa edema Ghana National Fire Service abusia yatwo so awo DVLA adwumakuo no emo na sen ana CEO ya wo no oda adwumakuo ano woba emmonten ebedi enkomo bi eye owura Julius ni kwekote na enkomo atwetwe mu bra wa ne samtwerofo edi nkomo no kire mu se yenyina ye nim se wanom adi bibi fufura kura ebe no eye digitalized vehicle registration plate DP policy no na ebra wowura yi se wanom nya ni swade hunu se wanom de sa adwumadie no ebe hyehye so ewo mayim na boa ama baby bia da kase enenam wo mayim no wuhu ya no atumi identify no owura yi edi nkomo akire mu se opani bi asabio ni mu oduru na ni mu anyam ya waka bi ewom efra no se o mani sika bi
nanka sa policy ya wanom de ba no wanom akwahye no kra de ato baabi na sika wo bodin 4 million Ghana cedis emu aduru papa na kyerese enka ye braibo no na enu no wase wanye na san komo no eba yakiri na OSP metre Office of the Special Prosecutor wate ya no wase se we de amadwumamu a aya mi amadwumamu wase mitimi hwehwem ekosi ase enti sei wase woto sa de afre owura Julius ni kwekote ase womra na wo mumisa bisa no yantoto na no hwania efiri hene hwan kura ayetetefo nko ana wanu mo twira krata na de brewo na wo mu antoto na no ehu baabi kropote ya sasem a woka ya no efiri sinki ya braibo no 4 million Ghana cedis ya wanye no enu achi no OSP se wano kura no washa si a wade ni hwehwemu agu fam dada ehwehwem sa eye bribe anke ya be bribe eye DVLA si wa wanye no wo hwehwem na wase owura bia wano so eba no Council of State ya waya member na wano mu so kire mu se corruption bi afa ne sase afei wa ma license bi afa gold dwadie mu ene de kaka ho a wani tumi bi ase wo yasa no eno so OSP si wa de sa hwehwemu ni nyina agu akwam adwuma de wo bobi nani abre na Ghana fo na ehunye enti no wano no se de odi kaka en ankwanoma sɛde ade ne kra agba afɔde ne de ogusu a wade bɔde mo ɔmanyi enti ne sɛde wakyɛkyɛ ne nsɛm no sabre de nneɛma bebre na negu ne pono so a DVL adwuma kuo no bɔɔso ne de ɛka ho bi a ebinom so de ɛka ho a wɔhwehwɛm Public Account Committee no gusu ya one more etoto Ghana for empenyufo a aban no abo wo mu din etisem na hyebedwafo na afei mensiri ka chepanyi ene empenyufo aban no abo wo mu din ese wo mo medi dibrebi eso na saa dwumedie yi wo mo toto wo mu nyina no na arese edwuma na aban no kwade ama wo no wote ase ene de ekoso ewo wo mo atenaye na enro ada de ECJ dwumekuo no empenyufo ekopie mu ewo Public Account Committee no enimo na ababe to dwa se sika 189 million Ghana cedis bi wo hodo mu a ECJ dwumekuo ne de wo mo sabo mu aban no emma wo kwan aban ni mu hwe na wo mo kire se wo mo achichem communication expenses na e wo so wo mo de 4.2 million Ghana cedis na bom ne ko wi ase na kire se 7.9 million Ghana cedis eno da nchen ya consultancy eno so na ne sika wo hono mu kire se wo mo abobo a eno wo mo ka bo ma ko hu se sika ECJ dwumekuo ne de wo mo sabo mu a aban ni mu hwe no aye 189 million Ghana cedis yenkutie Public Account Committee send your muchechum 9.3 million was your budget but you spent 12.2. Staff fuel, hey, did they drive around the world? Budget was 2.8 and you spent 3.6 million. Communication expenses, ECG, their budget was 4.2 but you spent 7.9 million. Consultancy budget was 40 million but you spent 58.6 million. All these you did it on your own without even board approval. Oh, budget approval was for 144 million. You spent 333 million. That's excess of 189.2 million. Arishmama eno way any nchechemu a Public Account Committee no eno ada won mu chechemu de che ECG adwumekuo no efa ekwan ya wo mo fa so a wo mo de wo mo nsa bosika bi mu aban no enimo hwe Yetoa ensem no eso aban lawyer panyini ye kasai wa file criminal charges bebre ya ne nyina no ekọ edietia kane panyini pa no oda National Food and Buffer Stock Company ano Owura Abdul Hanan Wahab Aludiba ena fe ne yere Faiza Seidu Wuni eni nipa miensa bia eka wo ho entansa ye de eyantam wo mu ewo saa criminal charges filing no mu no sika esom 78 million Ghana cedis ne echire ya ne nyina no eye aban no sika na saa enipa ya ye ka wo ho asemi Aludiba Foundation adwuaku ne ka ho Energy Partners Limited ena owura bi e friend Richard Sam Asante ya ye kasa idie aprosi for chese wo no wo de ne ho akanwura wo mu nyina no efesi
24 counts ya ebi ye krono ebi ye money laundering ebi ye se wo mo hyehyehye sumase abo wo minor ka ya esese sika ni nyina no abansa etumi ka e di free sankrofo ho enti case no ya file e wo high court criminal division enkran ya embezzlement of funds yina e ka ho bi na we ne ye e free afimpinu eni edunson 2017 February numu ebesi 2025 February ene saa bre no na Abdulhanan na oye penyinipa woda nafku ano na womu echire mu se wono ne sika na ya bono sika botne 78 million ne echire no wono ne fa ewo mu a afa na nsase ne ye 50.8 million ne aka no eye ne yere no ene enipa miensa no a yedi kan akire wo masem no mu dada na womo echire mu se sa Sortina Enterprise adwumakuo bi a eno so na ye company ba ko a Nafco hu nsensemi eno so ewo mu bi no womo atimi atresi ehunu se sa company no na regional managers ne mu ba ko a ye friend James Tieku Apawu wono ne company a enti wono so eka saa asem ya ye kan ehu enti no se de ma kirechire mu no obia eni sika afa ne nsase eni companies ewom no enti investigators no womo da so a ye nhwehwemu e wasem no mu a ebre ya esefata mu no se court no ehye atemuo no ase a ye de ani bedi akire ne ye de ho update ne nyina no abre etiefo wo nsam foforo mu no DCE ya wono owo twifu heman lower denchira cross ni bedwa ne mo mfimfini matamu Onyenyamfo Patrick Fiabo wono ena ekasai wase nansan ensem bi enenam abefo tentan video social media na so a wadmu chire mi se wa misappropriate disability common fund ewo nimpasua no eso na wase sa ensemi ebeda adwa ewo abra 2024 Auditor General Department no one report to be a 1 year no ebeda mountain and one mu chire mu se sa disability common fund no wa misappropriate na numu ana Owura Patrick Fiabo wachire mu say 2024 Auditors General report ye ba ye no wono sabre no kwa no meye DCE yesweni in kura April 17th 2025 and in the report 2024 dia ba na no ye previous government de na sa ye de ho tansa e ba be bono a sabio Ghana de hye ye tenken kwachiri na ye te sansem bi a ye mu no hrodo dasam. The report is on my table here. It is 2024. Even the person who signed for executive executive was the then coordinating director. Because no other than to be the sign. This is the report 2024 for which any member. Until the length and short and say, yeah, cause no propaganda, propaganda. You more any day, and yeah, be making impact here. But I clarify my domain will say, and your report my breast. Even DC is near about a confirmation. The confirmation was 17th of April. Until from January 7th, now buying the boss, yeah, but 16th April. No, this remaining of each executive, like coordinating director, my breast. The report is a 2024 audit report. And what you know, and was where the Wokuran and summer Kurani Achedia were catching at this year. One of a watch for him and lower danger mentioning him. As a woman, you know, your pempens one uncle. Prior way you cabomua, a moo, bemomu bako, ubu bujay. Now one of my young cabom unity, no one money and did the woman. Now one prim puntio, and family one cross in the bedroom. Now one I said, where Timmy Wakame, what see how was for her. Was it misinformation? No, and yes, I'll be a queer and my one. Let me say, Mount Pobon say, I have them at heart. I deeply and may even at the peril of my life, cry the moment to me, nothing but development. Say, Beya, you feel high, and yes, you want to promote the Chetty and Kagana. Yakagana, you say, baby, into a DBSCA, our government intervention, and even the district level, local level, debate me, the bed, the above. Or we now reach the move, say, DC now, President Mama Boni, the Assembly member Jenny Truman, as I DC now, I'm going to an among a BBS sign. I mean, maybe so same the best same a na improve to home ma me ma e bi o ma expect say o me se mitna ye no ma performing ma ko e bi a e na e be ba mo ya asem ba nye say e din boni bia nti dem ka so mo nya arehim mo me opani a wakasa ye ayononyafo Patrick Fiabo wono ne DCE ya wasoma de hia wonom e watwufu heman lower dentra cross in bedwanim Dom kuma ye wagana ye mrashe bedwefie de nkrata bi aba anope ya wo mo chese wona wo pese wo vete
Justice Bafuboni no woman transinsan woman suspend yesan say nansi mu ye nyina ye bekai nsɛm a ene nam monten so e de fa ma metokonu ene ne offenses a waye ewo mai emu enti bi aka say kra no sansɛm no da so ewo court a empanifo edi akira na no nam so ama omampani John Domani Mahama ebo Justice Bafuboni dinsi wono embameye Chief Justice na eno enechi no e wo say yetoto nano a na yehwe say adwuma na omampani di ama no no obe ye obetumi aye wote ase kra na eno na dom kuma de atodwa say sene wo mo tete ase enche bia ye be vete no no enya de a wo bete ase ne ate ase chena wo mo so mu dina Ghana mamra so ye dondo eye article 110/1 125-127 and after 144/1 and after 146 1992 constitution so and a one mu ejina so say enya de a wo mu dom kuma no wo bete ase ne ate ase chena ma wo metimi avert Justice Bafuboni wo say sa wo hwemprempren yi a wo mu ekase yi a asem no kura no eda so wo court o wo say Ghana for etiase ma metokonu ne nsem wo court no sane esifa baye ene bone a waye sane nkofo ka say ma me na anya bone wa anya bibia na akwa say amanyosem nti ana wo mu eyesa no wo mu chese wo mu hia tentene wo me hia se emprempren no enka committee no enya botre na wo mu ndi ma me na asem no enwie ne ehwe ba bia asem no ebekwa akoto ansakra na wo mu ka say wo mu ba beveti obi e de afa Chief Justice enwon sensem wo mu to aso kirem say said ya wo mu kan asa Ghana for be free so wo mu di agrobi na mom no wo mu ni blessem pa na wo mu ka de akra aban no enti sa aban ni betie a won hwe no won twe veti na wo mu aye wo adwen say wo ma be veti Justice Bafuboni no wo mu ntwe nsinsan kwa na wo mu enim kwan say asem wo de court no eno ene wo so wo mu hwe no wo mu so ano Sompa 106.5 FM Accra Prem to breakfast ye bo ena ye daso a ye kenkan edema ona dom kuma no afamu ne daso ejina sanse wo mo de atodwa se ehu behia se kane mampani na nado danko akufo ado yetimi bo na baso ye pa enam adwuma so na wabo ama nnesi di ahoden no atimi abamu na ne enti adom kuma ne kasa ensem no ese enra Bank of Ghana for ehye fan ya ye sika sidi ya ye di emfihia aduosia ne 60 years se ye hyase se ye di se sika nti wo mo ye adwumadie soronko kama emampanifo akuku dam kokasa wa adwumadie no ase na ade ba kwa Dr. Johnson Esiama wono ye amrado oda Bank of Ghana no wofuru simpia wode tu dwane se eniama huduo bebre o hawo ne amane ena sidi no afam so woda so gina naso ena ne na Bank of Ghana hye pa wo mo aye ene eniama huduo bebre ye mfia ebetwam no aban ne de egu akwan no nam so ma hoden atimi abasidi no emu enti se ebekoso ato amu se di a ene yade se ebebo mo mani sika sa wontotoe no atimi akonkan eno na donkuma ne kire mu se ne yakasi di ahoden no wo mo bo nkrofo bidin wo mo contribute ye ene ade na ye kanipa ba ko esese ye de ahemfo che no ye de ba ko esinitiri so se kutua na eye kane mampani akufuado wo se papa na badwuma pa na sa abre ne de na Ghana force ahokere na aban ne de aba nanso na ye ka sidi stability ne de obi ahunu se eniema koye enti wo mampani akufuado so esese oje ne samba wo sa ensemim na Jerry Ahmed Shaib wono na ye second deputy minority whip wono ene de sansemi etudwa enra yenti. I want to look at it from the angle that whoever has contributed to the proper evolution of the city must be commended and must be celebrated. I think we have a list of names. Yes, President Mama is one of them. Anybody who has been a president since the inception of the city should be commended. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, who has been the president of the Republic of Ghana for 8 years, is a major contributor of the stability of the city. And when they are talking Odorodi Odoma, you are saying that Akufo-Addo has not done what? And ya yekoti SCA a second deputy minority whip Jerry Ahmed Shaib. Ebusia enra upiemo ewo mrahye bedwafia bra wanom ehye wamo ensem di ase no. Na oswani a wono ohwe wo man yapomuden ho ensem so. Onanyafo kwabena minta akando sehidwabo so emrahye bedwani no. Wokwagina wanom anim enaja na so ye ho no wanom hyase a wamu bisa nsam yati sei ye hu sei efa hene ekosi hene onya abotrechechemu ananumu
ɛna national health insurance metre apomodisi achi abayi wanom ebisa ne mu nsɛm a wɔn kyerɛ mu sɛ company bi a ɛno ne de light wave health information management system limited wanom contract bi a wɔn de ma wanom a na wɔn hwɛ anim asɛ sika na ne boa ɛsom $100 million US choppable dollars a wɔn de hyɛ mu na wohwɛ mu a sɛ bibia ɛkɔ electronic nti electronic hospital management system no ebetumi aye yiye na edi mu no enum no amode sa contract no ema sa light wave health information management system yi wanum kire mu se asade dwumadie no anko yi na enum no nyonyafo kwabna minta kan do kire mu se contract ya wanum de ma sa dwumako no wo mu felipoto wase wohwɛ mu ananka ayasa bia na se electronic hospital management ya e wase wanum ensaka na wamutimi didi dwuma pa aya 950 health facilities ewo mayim enso no hwemu akwantraje no na kabewu 2022 enso no 2022 ana wase wuodo December 31st 2024 enhwehwemu kire say wanum renew no twice ewo 2024 mu enti wamu kra no wamu ntiase ebiewu nso senka 950 health facilities ewo mayim ena wase wamu benefit no bibia ekwawie ye no na 450 per and what my benefit ye na wohwe mu na say $100 million US and a question mu na say enipa facilities no 450 and it mean benefit ya na sika wanom expend ye $77 million US and in dia ka no away said ye wato ne bo echeche ensem no Sompa kase and trust say ma. Mr. Speaker, the contract sum was $100 million to connect 950 health facilities in the whole country. And the contract was supposed to expire in 2022. Mr. Speaker, in 2022, the contract was extended twice to expire on the 31st December 2024. Mr. Speaker, at the end of the 2024, out of the 950 facilities, only 450 had been connected. Out of the $100 million, $77 million had been paid. Openia wakasa ye ayonyonya for kwabena minta kando wone ne suani a wo hwe meya pomudem so apomuden ehonsam so emrahye bedwafie ene ode sansemi etuja ye to akase bono eso na ye kase bail bi akwakopie mu ewo Ghana ye mrahye ebedwafie na sa bail ye cyber security amendment bail e ba behwe ama enei yese ka bi maminka bi amambuo freedom of speech eno no wo ye kwabrane na kwotena ba efu ndintam video so sese ne ye koso na nsen kwabrane timi kwotena TikTok na wo odi o mampanyi bi atem na odi mrahye bedwani bi atem panyufo e wo mamu na kyese wo kasa by heart e de kyese nipa no eno no mo kyese sa beli se mrahye bedwafie etimi dosom na etimi ebeye adwuma unni nkwai kra se wo bekọ TikTok anasa ba efu ndintam video so se wo kwa akoka wa adwen na kyese nzendrofo nso ye ntimi nka ya adwen yo na no ena mrahye bedwani awono ena wo ofo ase ayirebi honorable Kojo Ponkroma de atodwa se sabe no oni de oni gidie kra wo mu esan se e ba be how mine pa sane enim se ka be maminka bi amambuo no be ni ba e ba betwam man person o ye mra se when we control bibi on Facebook ana Twitter ana nkwalai TikTok ibi ana even WhatsApp kra na se aban no susu se de awo kan nye no kra na se de awo kan no ntwe ya obetumi akode fi ase be yem fiedu waka bibi na ban no feel say ntwe ya na emfa kwan mu a wo license cry betumi just because waka bibi aban no feel say wo de o maye wo mra we mu a on person ma ban no tumi say wo license cry ampo no betumi say obi akọ bibi wo social media wo say nka e say they are all can no cry na enye no cry no say aban no na e ba be license nkofo a kire say they are we kan no cry na say they are nipo kasa ye Yura Kojo Ponkroma wono eye mrahye bedwani yo wo ofo ase ayirebi abato mpesua so wo ensemfofro emu no bono enafe ahafo mantam no emu ema ya womu edokoko womu nkabomuko ye frɛ no bono ahafo women cooperative cocoa farming and marketing union limited na adwumakuo yi womu ahye womu annual festival ya afibia no womu edie no ne etoso miensa womu ahye ho fan ewo techiman ya afidie no etira sɛm a womu de ye adwuma ene sɛ womu ma ema adiye
na afei nso wɔn ahyɛ atoto nneɛma ma koko nso atimi akɔnkan na adwumadie ya wɔn de hyehyɛ so wɔ mpɔtam hɔ no mpanimfoɔ akuku dam ene kopie mu wɔ Asia na nanom ehemfo ɛka ho afei wɔn di akotene wɔ kuyaye ensemu ɔsoafo a wɔda saa ahwɛyɛ no ano mrahyɛbadwani yɛ wɔ asunafo South abato mpɛsoa so wɔn asɛm ne ekonunyamfo Erikopoku wɔkopie mu wɔ Asia soafo a wɔhyɛ adwadie ɛna afei kuyaye ensem so no kuro ya ɛyɛ Techima North mrahyɛbadwani Elizabeth Ofosu Ejare wɔn so ɛka ho ɛna afei Techima nanom atrankonwa ɛne akuafo dodoɔ no a ɛne kopie mu wɔ dwumadie no ase na Chief Executive Officer ya wɔda Ghana Cocoa Board no Dr. Ransford Abbey wɔno wantimi ankobi enti wɔsoma Dr. Richard Edu Echampon sɛ wɔn konkonsi na nemu na afei ensɛm ahodoɔ a wɔwɔ no wɔn fa nkɔma akuafo no na nasɛm a wɔka yɛ ɛne sɛ wɔhyɛ adwuma ya ɛma ɛwɔ Techima ɛne ne mpɔtam wɔn yɛ de aboa koko ɛne ɛho dwumadie ɛwɔ Ghana hanom a ɛyade a ɛsɛ sɛ yɛbɔ wɔn aba so paa bono ɛne ahafo mantam hayi na ɔka no sɛ ɛyɛ Chief Executive ɔsɛ ɔda ɛma wɔn aboaboa wɔn ho ano afɔm back of yi asi bebree esiane sɛ dwumako sei ade nkammo aba koko dwumadie emu ɔhwɛ ekoyi vision na wɔn de si wɔn ani so a vision no ne sɛ afi a yɛwɔ mu yi koko a wɔn ɛte no eka bia ana 1 hectare no te sɛ football park wɔn te bɛyɛ sɛ 5 bags a wɔn pɛ sɛ by the year 2030 wɔn bɛte bɛyɛ sɛ 15 bags per hectare. Ene ya yekotie sesia yi eye Dr. Richard Edu Echampon wono nia na musinia Cocoa Board for esuma no se wonko fa wo nsem no ema akuafo no enu achi bono epoe mantemu soafo onunyamfo Francis Owusu antwi wono so editu jase eniema hodo bebre ena asoye no wo moye ede beboa akuafo na emom adesrade no wode to nananom animu senkebe ya wo mom wantwansa ase na kese emfa mama no se de beya wo mbetimi adokoko no ne dodoɔ mu enam ye de mi dwumadie eyetiawa mo dwumadie kramidie ni se onna fam se nipa beka no wabomu ayekuo na ye kae ho bomu a ɔma ya hoden ye kae ho bomu a ɔma ye hwehwe bia ye nsaka entimefa akwanya so ada executives asipa yie se babia ho apem no ma so aduri ɔmampani ani aso abana so ya hyehyɛ bebre a wɔde bɛboa modwumadie eni ekotie yi eye bunu poema ntemu soafo onunyamfo Francis Owusu antwi wo dwumadie kro na se ene wosoani a wono ohye adwadie mu ensam so wo mayim onanyafo Elizabeth Ofosu Ajare wono so na nuonyam ekwata dwumadie na chima ye kra behwe na esase wo ye obanti ya wono mkoyi a emapi ya wono de wo mo wahye eye koko duam ewo eye emata mienu a wono twahye ayedim no na kyesa so anipa one mu kyerɛ mu sɛ ɛma bɛɛ 7,000 ɛna one mu so de wɔn ho ahyɛ mu a wɔn mu duadua koko na numu ɛna onyanfoɔ Elizabeth Ofosu Ajare etufo sɛ ɛwɔ sɛ aban no atwa ani ɛhwɛ ɛma wanum kuyayo ɛdɔ wɔn kɔn a wɔn de wɔn ho awura koko dua mu na sɛ deɛ ɛbɛyɛ kɔnɔ ama afoforo nso ɛbɛtumi agyen Emei aye nyina ye di ye o ye ku aye mu yi ebeboa amane o mapapa bebre akoso me kasa wo brofum no me ka se wo mamma akwanya eye unyame dwuma se emei presika se mansem ya enkwala pomoden ekọ nanim ye nyina anim se obatan bia ni ho be me ansa ne ba didida enunti krobia epese ekọ nanim no ewo se ye hwe ye ma yi na se ma no ye adeyefo se koku akuafo a ye hia mo ha idia na se ye yire ye homa mo pa mo mo nsama mo ho ene papa mo di ye yekure Openi e wakasa ye yesuani a wohye omenye dwadie mu ensem so nyanyafo Elizabeth Ofosu Ajare ne krokra mu no ene wosuani a wono so wohye enuane ene kuayo ho ensem so wo menyim onyanyamfo Eric Opoku wo bo ma baso se ye ma metwamupuse maya de pa se mama koko dua aya akono na wose
wɔka Ghana de hye a yɛduadua koko sɛ yɛbɛkɔ so ama koko atumi adamu sonko ɛwɔ amansan nyinaa adwa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wanom kɔ a ɛbere bi a Ghana deɛ ɛne ɛbɛpɛ atɔ ne yie wiase nyinaa aman a ɛti koko kɛseɛ paa no ɛbere bi a atwa mu na Ghana yɛne yɛdi kae na yɛasan yɛakyi kakra ama yɛnuanom Côte d'Ivoirefoɔ abɛtwa yɛn ɛnɛ sɛ koko a ɛti ne wiase nyinaa no Ghana yɛtɔ so mmienu na mmom ɛba koko papapaa akwasi buroni frɛ no quality koko dia wiase nyinaa Ghana yɛ koko no obiara koko ɛnto yɛn saa investment na ama yɛ koko na yɛ papa no ɛyɛ maame no koko akuafoɔ mo na moyɛ ne saa nti yɛbɔ mo aba so kɛseɛ paa Onyonyofo Eric Opoku ayeswania wɔhwɛ enuane ade kuayɔ ho nsɛm so wɔ mayim dwumadi a wanom etu din buno ahafo women cooperative cocoa farming ɛno wase ɛna ɔde sanse mina etudwa Nana ya wɔsɛyi ɛyɛ kasamafo ɛdema ɛnkane dwomtenani dema MPP amanyuko no Yewura Paul Afoko wababonti de atudwa sɛ si ɛhwɛ edwumaso a Owura Paul Afoko ye wɔ mfempi mienu anu dinsia no mu wabra MPP amanyuko no edi nkunim no wɔse owogidie wɔ mu sɛ afi edi yenim no ɔbɛsa so ayɛ sɛ edwumaden no wɔse sɛ nkunimdie no edwumaden a wɔyɛ nkabomdie wɔne ayi delegate ɛwɔ fam wɔsɛ ne wɔne wɔn besi akasa wɔse na ɔyɛ panyi a enye se obeka wasem a se bia se besia ya de sei na wahyase edi ye adwuma na bobu no obehwehwem ansa na wode nokre no ato bebi eye woto aso kyerem se nyame ya adom afi edi enim no Yewura Paul Afoko ehwe enim kwan se obesa so abe adwumtena ni biem. We believe that the party needs to be in a better shape. All hands must be on deck. The party is set right. If the party is united, then whoever the party elects as a flag bearer can have a better chance at election 2028. If the party is weak, and excuse my language, will bring God, the party cannot win. For him to set the party right is his focus and nothing else. Whoever the party chooses as a flag bearer is none of his business. Set the party right, will bring the flag bearer, then the party faces the election 2028 with confidence. Alishma mani pokasa ye dana ya wose wano ene kasa dema enkane jomtineni dema MPP amanyuko no Yewura Paul Afoko Sompa 106.5 FM Accra sunie yeto akase bono so na ehemfoni omanfo ewo atwuma traditional council no emu ewo asante mantemu no wo de ato dwase wo mo beye campaign kese pa e de ama National Democratic Congress NDC amanyuko no nyame yadomo a afempinu eni aduonu wotwe se omampani mahama etimi bɔ modern na akwan e wo mpotam ho wo yesiesie ni nyina kama e de ma wo mo a na we no eye hemfo ebi ewo atwuma techiman denchem so ena fei emeya hodo ye wo kwada so abato mpeso so nyina ene wo mo kasei na nnu a wo mte wo mo gumonten so eye ye kira na no odin ni nyina ene se contractor ye de adwumakuo no anase adwuma no ede ama no a wono na eye ohwuma sefo ase kwan no contractor no eja kwan na to ho beye emfie de ohoni yesi adwumakuo no din de Asabia constructions wono ne yedi adwuma ne ma na bepemene ekwan no wo monyeye wo maka ho asem aka nso ankwankosi aga enti adonten hene ne manfo na chese de kojan bobo wo muti eti wo mhugu monten so yes aye kire no na adonten hene din ene nana ata kwesi wo se won de na asem ye ba kope amanyokuo kura won beba won beye kwan no ede ama wo no one ne manfo no nyina bebom na wo matoaba e de ama mu 2028 a champion amampanyin ba ye kwan ma ye 1976 amampanyin ba akwa ama na anu ye de NDC aba ko MPP aba abako MPP ba fofre na ado ba ye wo de kwan ma Asabia fre na Asabia wo ma himfie wo de nchemo so a aso ba kan nyina ne se ye twa ne ka efa e bo de nche kwan de so owie a do akoboko aso ntimi nye timi de ma de sede am ne to amampanyin anim se ye kwan ache efi 1976 se de wura cha me kan ye no onyama ye na Asabia ma me adonto nyina me gina ha ma himfie kura no ma me bubu no abufa agu se me bunu dia obeye kwan nyina me bunu mfie bia me nsani Asabia ontimi nko so wuru de nche kura mu video se wa yi kwan no awo ba bia se wo de kwan fa se na ata adonto nyene bubu ha manisi ha wudu ho mu video dan bia me kan ni se mu video o ma o share me se me bubu se na me de ntini ontimi nya kwan dia me bubu aso kwan ontimi nya enti ya wura o mampanyi wonye adwuma ne mfie Asabia nsam ene ya yekotie ye eye adonten hene ukọ atwuma traditional council no emu a nana ata kwasi
Ebusia yetu fa si okwade abresia mu a wotu ane se mojabu mu akopie mu e wo baabi ani anwa so be kwa cross ni ebedwanim atoye etifin emantam no emu wo pani awpie mu e wo baabi ani anwa so be kwa ya wo kasa edema wanom mpanifo nyina eye Owura Apam Mohammed wo toto sra aban afi mpanifo a wo mka biewom afi enwumaku a wanom so ebetumi aboa se wo mo invest pa e wo innovation technology information and communication technology mu sanye ICT na mu wo kyerem se de niema ekọ abafunti eno no beboa pa no se aban di bibia ba eno no eye apprenticeship program wa wanum fafa emabunu cheche wanum sanunwuma eno so aban ne hwe na won hye mu kena akade bi e wasa wanum de ka ho ye no won fa ka ho esanse se adwuma de ni beboa ama unemployment aban ye nya adwuma nyi o emofra ba wie school no ba betena fie e bodwa esundwatiri a ne nyina no eso bete e wo manyim onanyafo Apam Mohammed ensam eni se MPP anya NDC wo ye se NDC anya wo MPP wo ye ne mpagya o man no because panyini beko panyini beba ne mom se anya de fata be ma o man no enchirima na bedi ye so mfaso a ye bebre saa enti mesre innovation technology ICT ye ma the resources ne nko ho na ye kakra so a ye betimi aye law ne dia support ye ho no ne ye so ya ye because I know say obi so adwuma no a wo ye dididi enti entimi nka say entirely it is bad, it is not, but we shouldn't focus producing those people more than people that would give us physical development. Yen hwe na say national apprenticeship program omo so ebia nipa nko school do SS on person obeto aso o person suansa no dwuma ne yesi ye beboa na yen hwe ne yen invest ho yie na implement ne ye ne mboa temamufo no because on sa no adwuma na aboa ye nyina enu achi no no ase kamia yese aloyafo a wo mo wo mayim no ensem a wo mo timi didi ne ye pa litigation matters enu nko a enti senko mo so betwi wo mani no ma da wo ho no ma ye wo ma dwuma yie na oman atumi akwa ese de okwa South Korea hu Japan ye hu Canada ye hu a kanu so betumi aboa pa. What do you hear? Countries like Japan, Canada, Korea, what do you share how they are rapidly developing? And your lawyers so, and you can say, you can say, men kwa law, what do you wow, she am penning for? The brainer are going into law. Even or contest here, the empone yade lawyer as I kai wa ben kai, aquari better man asa, both the MPP, the NDC, the same. And the penning for us, who say, when I have the lawyer title, oh, I am good to go. A lawyer simesi kuntai. Okodi de enwan se manso no okotwe de ama wo asa en manso twe emfa empunti o ma o man bia abra yen no ye channel your resources into grooming lawyers ni aye ma recently she lawyers are passing wo out 900 and something plus almost 1,000. Opani a wakasa ye eye Owura Apam Mohammed wono na baabi ani anwa so be kwa cross ni bedwanim no wada wanum nyina anu a wakasa edema abedwaku no Yeda soa kai mo se premto brekase bono ene yede esumui Sompa 106.5 FM Accra na 21st clinic se eyade a wonim se ebasiatica womo na edi anim wo Ghana ha womo ma kana de wo mbeye bi nanso ba bia yetu ase no 21st clinic na wo de dwumadie surunku bi ehye so nyame yadoma November bosome no ne da edikan 1st November annual free widows treatment program ya we no ema ekunafo na face binyanka ne awusi a wo mo adi mfihia no edun wotwe 18 years eko na ne ye de brewu enie free consultation ye wi ane aye free lab ne diagnostics no e de amount ya free medication ne ye pa kire nyina ne sese wo ba ye be hwehwehwe oni padua no mu ne ahwe se yare bi ewo mu a na eduro bi wo ho no esese ye de ma wa ye be ni nyina de ama wa ye nje wo kapre ye wi ane aye free massage ya hwehwehwe oni padua no ama na sisi ne ho so wi ane ese twaw snacks sronko na ewie aduane so ye de apeso e de ama wani nyina no untua kapre basei enti sha no so se anopa no nso kopem ewia no mienu 7 a.m. to 2 p.m. 21st clinic branches wa Ghana ha nyina na sa adwumadie no ekoso enti fa hogimu bi na won so kopɛ ne mapa ne bi wo honom se bia de amakan wonti bibia se na akire wo bepɛ wo befrem no wabisa branches ne nyina no baby we bia na wonni nkran ha because nkran ha de Tantra Hill ha ya run about baby wo outside Accra wo betimi afre number no aginkyiremu 0540311311 0540311311 2074 Mr. Eniu ye na namu dudo no an wo mo ehyenom no eboa mo opom de ho nsam timi konkan no na ne ye na mabefo kwan so aye ne se ensuo
ene ya bottle no kama ne yesili ano ene da ye Facebook page no so no ya tro ho 2074 mixture eya for general well-being enti nipadua no ebetimi agina bran na kuatia yade ahodo a age ukope binom obu honom so a owo chronic disease no eya yade ababeda oswada ne kwankro we treat enko ebia na immune system no na ye weak enti na sa niam we nyina esie enti hepatitis B ni C4 mo amwo yamkuro or say be menstrual problems afa wabo wanu maduro bia enko a kopeton 74 mixture ni bi asthma for chest pains obo honma ne nase na tata akwa wabra wo hunu hwe ni nyina no eboa FDA for agya tum se eye enti wonum bia nyade abenya oha bia na emumaduro we no se wo ma akwada nufo ana wo fafuro ana wondi mfihye no dumienu kwa wo nka ho ba bia ye ton no bia obenya bi ato mo amope no dodo no okan si drug lane ebi wo hokuma se Ashtown Kolinak Herban so Sahara number no 0246073498 0246073498 and 0501628931 time herba mixture ene yedi ho adanse yedi ama enawie Obaapa time eno no wa nu mu ato a wuntimi ne di yedi aduane besu adon sa wom ne apagya akwakoto agu enya adepa wanu mu ato wuntimi ne di a time ene sesa openom general body pains ubeda so na sede ye de dua bia bobo woni padua no honam nyina ya wo ya waposo ne nyina etu ase bia wo de ne ya junso mu ohawo ojunso ya wo ya oba ne bebo bu ho no junso no kora na ense da emma ebu okora ba sound no enye ai ese okope time hh mixture and then the capsules ni bi obi bi sam se na junso sound no senete na me se wonya nyare junso ya de enuti ena wuhu no eboa ma immune system no enya ahoodin yie pa oba timi no bema so etimi no ema ne yeye mo amope no dodo atu no number no 0244 417669 0244417669 no echi bebia eton no bia no ubowura ho a ubenya bi onga Promasido Ghana Limited for wo msa no adwuma onga de wo mo no anuane awarefo asujafo wo bia wodidi bia di ho adanse ese onga de spices papa enua ene de ege 3 point enti obu horoma won peso obekwa akofa wei no ade agum na spices no aduane kakra bi a wo ye no spices no wasese gu ho beye de wo ho unya onga ebesote ni nyina out baby etontontonto san ye manyina na edwa so ubenya bia to wo mukro ya na de yam vita aba edwaman so eno no eye nkoda aduane ya oba no wadi busumi ensia ekwa pebi manom na ehoninduro bebre no a na ewo mu a ebeboa ma oba no anyi from FDA4 adia to mu se eye just hot kenke dokono papa moton wosomu a asa akoda ato ho kama wudi nso a utimi se ekoyie taste wo mu ankasa ye de afa bia ya ye dokono no ehote enti ahonidie de number 1 na we no ye wo mu a wo moton dokono ya wo mpese wo mu betu stress ne doso enti ye dokono na si wodada ye se bra betu no at 3 Ghana cedis ne koton ene price a wo de beje de eno wo wo awo nchen Jos Bakery for ene Jos Hot Kenke no dome commercial bank ne chi hono a eho ena obehunu wo mo number ne ye 0256 068832 0256 068832 womo adaworoma ye dane ye ho ne age aboafo nkrato aba ye ba ye de kase bo no nto aso no ebema tumi nkyerenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubetumi aboana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni for swini chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo hodo bebre
Hooray! Yamvita, a delicious way to grow. FDA, Aji, a dready in Kratoyatu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the Obian himself a prostate. Na baby, omutibi screening, Emma Huni ye, etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajjo. Na dear friend, a premature ejaculation, no, bear maybe a one would offer quaquasia. As a wood dinner huagro, as a wood tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yamuao. A man mema mo power. A Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anasa bia wonsha wofa baby na ajjo. Kidney problem, prostate dear. A Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so dear. Wamu jinemu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Who na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebetro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufu. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden. Enen so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atu. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo nipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tontina 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka free na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana baby to no bia ubenya tontina 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 0246073498. FDA agi adwadie nkratoa yi atom. TV Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa ebusuafo ye de kasebo no ekowie amanone na abeto dwase enipa beye edun wotwe ya wo mu nyina no eye adehye bi a wo mu esuhyen ekoda ne butu ye ewo Libya wo mu eman no emu no ye kase emu edun wotwe sa migrant no ye hunu wo mu emu no ena emu aduokron 90 ya wo mu so nya wo mu ti edidi mu no so empenifo etimi akwakwaji wo mu nyina na wo mu echire mu ese asemi yakwakwaya rehosem ewo mpotem ho a ensemtwofo bo ho amane pe ena bambofo sesa wo mu akade entententem enra na rehosem no esiye wo mu sesa wo mu akade entententem ekopie mu ewo honom ehye se anya bi kura no wo mu a wo mu afrim no de wo mu kɔ na emom wo mu esese wo mu gye wo mu so wo mbehye agye wo mu amane me nyina etimi akonkan enti de free Libya mine mu eba enso no ye de nyina esi afei ena ode wafidie no ato hanom seya ensem a ewie ye de besom na de mu akotini bi enese Aposifo akire osofo bi ewo Gomua East Cross ni badwane wo fifini mantamu budumburam ni nyina ne se mrantie nsin a wato moto ede ama wo mo so mo fanya adwuma no wafre wo mo meeting sa wa kidnap wo mo
akwado wa mo ekwakoye rituals sanso ne de mu kopia mu wo abro so ye no e wa santemantem a wo sem ofi wo ba ye ene se ka bon kwada miensa mu ba ko ato ya no wonse do amanone de eka ho na yebua ne nyina ano a yede ebesom wo Sompa 106.5 FM Accra fei ya affiliate ahodo ye wo Ghana hafa na baabia ye social media platforms ahodo no so no ye streaming live e wo ho no ma won so baabia wo hye bia onya bi na wutie ye awiye yi akenkanfo miensa Adwoa Asare enimidin mene Abena Adepa Kofi enafi Obaapa nana ya kechre busuanye kweyi mobro wasem eyobi asem eto amso